Ye ntokwa bi na ye kon na mom afahye na ye di Akuapem. Bere a Akuapem fo nje odwura afahye emfi asantefo ho ye 1826 no. Na Krubia wona afahye a odi. Enti na afahye yi ye Akropong Akuapem fo de. Sa afahye yi watu ne din se Krubii ye bayire afahye. Na imprempi no bayire foforo ba Krubia wo kwan a ofaso di bayire no. Na bayire foforo na aba no afi ansa na Akropong Akuapem fo bedi one day. Mesra so wate ase. You ti bayire foforo ne ba wo fibia wa ya amane ni amamre wo ho ansa na kromba no anya ho kwan se wo bedi bayire foforo no. Na wa ye na nopa enti anopa nimu no impenifo be kwasa afinim akwaye amane ni amamre bibia na betimi atwa enti ono de ya amaye ho kwan se yentwa wo wia wo de bayire no ba finanim fina akwaye amamre ni amane wo ho no na wagu nsa wo ho wo wia wo de bayire na makukudu ni bi se onso bayire nim unim ne enti a kromma no ebekuru bayire no ho ahwe se you insu eni bayire no ho a unim ne enti a won se bayire foforo ba insu wom eba na sa wudi a wiyam betimi ahwie anase ba na sa betimi aba oyare po enti kromba no ebekuru bayire no ho ahwe se insu wom anase insu nim a meka kuru a akwa se uga obi kotoro de we a wo ye wonsa no sara pepepe na obaye wonsa abo bayire nim na wutimi bo bayire no mebi bu etofom a impenifu se eyenhira de mawo ne wasefo nyinara se wate ase enti obi nhwe se kuru bayire no ho kwano ye di nya nhira wa bre ono so wo ho bi enti ene de ebeye gidigidi mesra se wate ase na ne okita bayire no so ma ho kwan se be kuru bayire no ho na won a wo ho so ma ho kwan enti gidigidi na na beye afa de samate nchirechiremu na siye you ono na ye fe no Krubii afahye yi na ye Akropong Akuapem afahye ansa na ye gi odwura afahye no Krubia wona afahye odi wo Akuapem ansa na enye odwura no enti mi jamo na mo hwe ne esi wo Akropong Akuapem. Mensra wo subscribe ya subscribe to the YouTube channel TikTok ni Facebook so a obe follow me na ongwe challenge the job no be easy subscribe give me challenge no be easy obe so ogun me abeg subscribe give me challenge ajuma na ndefo obe so ogun me la Akuapem fo na ahyiamu wa hai so wate ase Aja
But me black water.